Sefania timiensa. Tujum au Obaba Sion. Tiem denden au Israel. Ma w'ani nye ne die rusie wo akoma nyinaa mu au Obaba Jerusalem. Ɛfiri sɛ Awurade eyi w'asotwe afiri wo so. Wama w'atamfoɔ asane n'akyi. Awurade Israel hene ɛka wo ho. Worensuro ɔhaw biara biom. Saa ɛda no wɔbɛka akyerɛ Yerusalem sɛ, Emma insuro au Sion. Emma wo nsa mu enhodwo. Awurade wo Nyankopɔn ne wo wɔ hɔ. Ɔyɛ ɔgyefoɔ ɔhoɔdenfoɔ. N'ani bɛgye wo ho. Ofiri ne dɔ mu bɛdwodwo wo. Ɔde nnwontoɔ bɛma n'ani agye wo ho. Ma worɛhoɔ to bɛtwa, ɛfiri sɛ mobɛnya ɛkwan adi mo afahyɛ no. Mo ani rengu ase biom. Saa ɛberɛ no, me ne wɔn a wɔhyɛ wo so nyinaa bɛdi. Mɛgye mmerɛwyɛfoɔ, na mɛboaboa wɔn a wɔabɔ wɔn ahwete no ano. Asase biara a wɔguu wɔn anim ase ɛwɔ so no. Saa ɛda no, mɛboaboa wɔn ano, na mede wɔn aba fie. Mɛhyɛ wo animuonyam, na makamfo wɔ asase so nnipa nyinaa mu. Na mede w'ahonyadeɛ bɛsane ama wo, na wode w'ani bɛhunu, sɛdeɛ Awurade ka nie.